Abusia apomuti say memo akwa baba warrior prophet TV ene enwumere ene ye memrenta ene planet a odi so day of Saturn enti memendafo no omo colors black and dark blue memenda colors black and dark blue enti we ye kwame ne ama ene ubompa ya candle asese we use black candle and not dark blue to favor the day. Odoma kuma nshiro bibia basa yi adom nyame a wode na basa ma Moses eyi Israel dom no konto nkuro wi odamansa komunudu nsua wohya brefo kwa agya bi nyame amani ampo nyame a wonim ne mani nyame serebu a won sere nkira ya tamfo da biara ta enne anwumira yi odoma nkoma kire ma enkai ho to turo bo nsu nyankopon a wo bo nsuo na wo bo wia ni dini alpha ni dini omega asasiye na wiye nyame no onkasama ho onfa wumfiri adumu kwa adumu enhira nko nhira mu musuo kadi opa wo saye yobosuo woni pabonefo baabo nsam sukusade na manya ebede ne ho agira mo besi hey ehane hey na woni sede hwan na wo beji nhira de a wonyame a woto ne buwa maame ekohwe maame watatiri mu se banyan eskata empumutumi no ene on tobo said wo ma David abasa yadom ma de tobo ku Goliath no ene wodoma nkoma ma abasa yadom na tobo ne kum watamfo ene nwumere de yesunsum sam ene ye de brew ene anwumere na enko ba bia ye de sunsum ne yadwuma nti Elijah ko Elia wose be hwehwe wo Elijah me hwehwe susun konkoron Elijah biseli ya se edie na menyama wo wose wo sunsum na eti wo mu no mane mpie mra no mra mekasa na akomanya den entoyam onyankopon ebo ade no wodi sunsum ne bo ade wonyame oye sunsum enti ye sum nyame wo sunsum ene nukure emu ena nwumere ye gina tete atempon ne so ye bisa ekwan pa no wose ye dura manfo a ne ye kai ya no enne de ye dura manfo no so nti ye kai ya no ye kai di kanfo no edie ne ye nananom ye ya timi sto sendi wom emom ba chi din edie no wom ye ya wom timi wo ye etwa badutwan nyina enne de ye kai tete atempon na ya faso ho ne wo kwan papa ne ye den ewo odoji bibi di ese bibi wo baabi se bibi ni wiase a enka ye da enka ye pro no enka ye nye den ye tum ene ye spiritual time ene yisunsun sam ene yisunsun sam enumering eji waso ansana program yi be kwa wiye no na wo so won saka wo de wo benya wo de afirim wo maame benya ne de afirim wo papa benya wo de afirim na nyeye bia na dwe bisa ade a efie ho mo chiri abisa busua ne o machi wade abusua bia wo na chi wade a wo chiri abusua bia wo na akrabo a wo di ne so wene wahunu abusua akrabo a edi wo so ana ye be wura tunsum sam ni mu de neso hunu abusua akrabo a edi abusua ne so odo ma woni nda ho wate na ye tete ya betie no na me cha no tete mire mo obi da yare mpaso na ubisa
ye bisa se yare no yare mpaso na woda no yare no ebekunu anase obenya nkwa na wonimade ya de bisa ne ye de adwera ene akoko kosua ye ka akoko kosua enye poetry kosua o akoko ankasa kosua tichimire mo obi hu ba bi bu a ye bu akoko nan mu ene ye de aduro na akyere ene ye de akyere so amanipa na nsa na yasane ne ye hunu se akoko ne nan na ye den atoa wo ba so ahye video ne na de eyesunsun sem obeti wasom nsem pa enne eyesunsun nsem sunsun sem anafre ne ku Warrior Prophet TV na obeti no higher spiritual headquarters hano spiritual headquarters yes one fam firi esoro amawa na bi enya dia betimi aye age wo de firi esoro ye den emam na wetimi aye den aye into one fam firi esoro amawa odoi enya dia betimi aye age wo de firi esoro na wode amam na enhyira ye den ato wabra boso adenji na no omunko bu portrait akokom na efia kokko na yebu ni namu ne ye de adura ye den akyere ama betiti timirem ansa na obi yare a wo se yare ni enyiye no ade a ye ma no se yare ni enyiye ade ahaban ne se se ubisa no ahaban ya betima bisa no eye adwera heso ye ka adwera ti adwera brem ebia na obi nim adwera ene me kyerɛ o se de adwera ye den etie titimire musu obi ye bone na ye etse ne ho obi ye bone na ye sere bone fa chama adwera ene ye de sere ma no titimire mo ne painkiller eni ho no mo no obi hu na mbaabi ya ne ya adwera no waprosa na wanom eno nti na me se me du wure sunsum sem mu pa me du wure sunsum ne enne wo be hu si yes bibi wo baby na eniyama na ye jagu ye ti no ye nsan kofa na mfa enhyira eni yidie eni nkoso emmereye ti ye kai tete atempo no eni no wo kwan pa no eno ni se ye gina so a ye benya nimonyam ye benya protection ye se enwura korampo no yen omoma yen oxygen na yen nipa no yamom carbon dioxide ahaban eni enupana me say ahaban eni nupana omoma yen oxygen ni yen yamom carbon dioxide sunsun ni yema yeden ewo ho enti bible say yeni dua na ba no na yemfa na hahan nyeden ensa yade aya da bia meka we ene friend adwera nie eso we ene friend adwera titimire mo obi da yare mpaso ne yare na yare wuo no nipa ko no onye yi ade ewe ene akoko kosua wode ye was tire ye ya obebisa onipa ko no eyade a obewu ahaban we be ka kyerɛw eyade a wo nwu ahaban we be ka kyerɛw nti uko obi a oye oduyofo ho no mo a ete se ohwe se yare na ato no ubenya nkwa ana yare na ato no unya nkwa ahaban we no betime di ayedan a kyerɛw ida se ubenya nkwa ana unya nkwa ana yare ya agbowin eyade a ede wo yeden eko wowum ahaban we ene bekyere aya de bia meka ukofa potri kosua kobo obi du anya de ebenya because potri akoko no eye duane ni wadi ene watu kosua ba efi akoko de be ma ne foro no ene watu kosua enti efi akoko kosua no eye den onte potri akoko kosua no ugbo a yoku no eye white efi akoko kosua no ugbo a yoku no eye yellow ekita heavy nutrient won se efi akoko eye ehonye den esene potri akoko ni stroke action dida potri akoko no stroke ayeden action ba efi akoko de ne honye den enti ade wen adwira wen
Any kusia na odi be bisase when you yare free e ho beto na na se ne ho nto no obewu ana ontimi emu ade a wo be ye no eye adwera tichimne mu obi ye bone o kan me pacho kan Psalm 51 verse 7 mame ebra David ye bone no ade we ni wode posade dware ye tichimne mu no obi ye bone na wo sere bone facha enye so de wa no keke na ebe sere bone facha ye wa haba ye wodi be dware ebe cleanse wo ho ayi negative energy edi positive energy ayeden aba wa brapom yen kai tete atempon asofofo no wo nkyere yen entine ama wo ko ensotwem wo ko wo hawo mu ayede bia meka se obi bia wo tie teachings a wo fa no de ye dwuma no enkunimdie yeden eba onko maniem se ye kire teachings na wo mfa amane no betom to ti asem wo se ye wudru ekwan no ho abisa na ye nkire kwan papa no ye dru amanfo a ne yakai ya hanom ede ne ya hanom be ye unti ye fem ofuri amanfo no enti adwera de adwera kita power eyi negative energy yeden efri nipa ho e the positive energy yeden eba e ma niam timi yeden eye yie kan yanko Psalm 51 verse 7 Ose David ahunu mpaibo ose fadwera yi me ho bone wose fadwera yi me ho bone na me ho afiri dware me na ma ye fita ase ne sukyerema ma me bisa wo se wadware unyare enti sunsumo ho bon kan because unyare enya se mena na wodi adware na kinsop na de adware ana asigation na wodi adware no ne yefa ne adware yo we na me ka kire we ne yefa ne adware we ne yefa ne adwara hesop we ne yefa ne adware ankasa no Ose dware me na ma ye fita ase ne sukyerema wasi dware me na ma ye fita ase sukyerema Mameti anije ni abotoye mo nsem. The moment ya wodi ade we be dware na woti anije eni abotoye mo nsem. Aha. Ose na nompe wa bubu na die rusie. Ose nompe ho bubu no. Enti no se wo ye yarefuo kura pa wugu dem na wo posa bi di dware a ema ayaresa ye den eba. Ema fa ahodie ye den eba. Ema wogie ye den eba. Ose yi wani free me boni hunta. Yes. Na pepa me mumu ye nyina. Enti na de anyame betime dia papa wa mumu ye eye adwera. Mrs. Obi yare no ni pare yare na oyare no onya nkwa ye de akokokosua akokọ efia akokokosua ene adwera ene bisa so nipa kun yare oyare ida hye obenya enkwa ana onya den onya nkwa port la akokokosua ye mfa nya spiritual de wo de port la akokokosua ye spiritual suma de a enye yi agise abibifuo kosua eno ne ho ye den eno sunsun no eye den wo de agyaye fia akokọ ne agyaye port akokọ gira wo sem se di stroke aye den ache no but efie akokọ de de ugya no na away bus emirika no de mirika ye den asum so udwane na wo ye den koche no Sawati yasiye entine etwase obi biara no wo spiritual life no o charge said ye wo hospital wo special doctor wo special lawyer a wunya asem e wani kan so twitwaje wo special doctor sa ne spiritual no so es wunya spiritual doctor spiritual lawyer a sunsumo no o how bi ba wo so ana amane bi ba wo so a obetwitwa ye den agyew na wasane oba so a share video no oba so a na wa ye there wa share video no wa invite unua oba so a just share the video na invite unua invite obi oba so a na wa share video no wa invite obi oba so a share video no na invite obi enti no sunsum niema ne de etwase wo ma wani ye den ekuhu yie aya bi sam tete mirem na den na ye nananam no mo wo no mo twa badudwan ene wa wa mienu mi ensa ne aye operation na ye wono ka wono se ye pai wono entimi entoa enti ya pai wono by 10 years later no anya problem ya pai wono by 10 years later no anya problem tete mirem no na
CS ni ho no mo bisa mo se ba ne sen na ne ye nanano mutimi ye den ewo etwa badudwan ba ennemire mo no obi awo amienu miensa ba ko short yase titimne mo so obi wo na ontimi nwo a fa ade we eye custard plant ye fen adede nkunuma saade we ni nyame awonte ahaban bia ye bo ni din ahaban bia ye powerful no ye bo ni din wo twiro nim obi wo na ontimi nwo a ye tita ade we ni aposa ene ye dia fra nsuo e dia man ye ti ni ya aposa ne dia fra nsuo ne dia ye de ye dia man ye ten ano shakwala no de nsa na eba so wo de ne to na eba the moment wo de be fra nsuo ma nipa ko na no mo no edane akwala ne position no e ma akwala ne ede yi edane akwala ne position because eno na brofo no de be fa no mo de akoye custard oil no mo de abrayen na ye to ne de ye dwuma aya da bia meka Ghana ni ade ayem package ye ne nje ho age ade aya package wa wo si jot ya package jot ene ya atro ho se wonuma benya cancer wonuma akoma besen wonuma obra bo besen but isa package ya package ntino Ghana ni ntimi koto jot no wotimi to jot 10 jot 14 adaka baako da wanom ade ntia ya package obroni no ye den wo ye but obroni na wono akasa ye George na atro ensunsan so a ye den e wo ho e de ama e se ni kwasi broni ne ye nti no ye ba akota no nti no aniema wo ba de de ama ye no eduru mire bi asese ye twa ye ni na ye hwe aniema nature wo ba de de adom ye no ne ye peye ni hwe wurade da no Moses peye de ni hwe wurade na meka chente hwe Moses me de pomana mawo de mama wo basayi adom peja wabasa ni peja pomano ne yi wo domo ya den ekọ Mr. Ghana ni ade ayem package ye wampe enye papa age ade ya package ni atworo ne ye de pictures abobo ho eno ne Ghana ni ye de ye pe me de joto ayem fato ho aye den ama short yate oba akoto oba akonom ho ane ye obroni ne ye nti no wonu no Ghana ni ne ba akota ye den anom odo hwe ma woni nda ho wate wo binyim na wo kwa wo so na wontimi ho a ade we ni tetimire mo de ma no so oba kwa wo so tetimire mo ani moja ni wona na ye ntimi ye mfa moja entimi nsi oba so no ahomatem anase banchi ne duane no wo hyema ne ye black to say moto oba kwa wo so ni moja etuna eno ne ye de ho no ne ye de amana ye ten anom na abustu ni moja ne back aya no ankofo bi si petrol bu aye de nyame ade ma metro haban ya obetimi de aye petrol no de gu kam car na spark ya me bisa me so dia sie na manfo bisa me ntino metro car na spark ya e me bisa me so dia sie ntine custard plant no very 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 good we na titimire mu no na wo mo de ye friend say kurobo na de gbakwala ama ne to ya kese na akwala ne hukuru eye kama no kurobo ne ye de ye so yase ana sa we no ne dry one ni titimire mu no na obia o mpeso obewo a sa custard planting uwa ya eshemu miensa pe every month bia no obeteki ni seed ni bi etwa oba awo family planning no yes etwa oba de en awo custard planting no ni seed ni dry one no wo memene etwa awo e ma wo nye den ewo but enemre no bu akọwọ panie na ne menses nya dey emma ni akeki e wọ ne yam na de yare ebrew na de yare ye den e de yare ye den ebrew
Into the custard plant, no. Sana yeden etiet. Hwe odoma nkoma wabo niema nyina amayenyo na nimudia yenni no. Ye no lady bi kan say was nimudia me man enni no. What they perish. They perish. Mami bia me person me boni din was saying lack of knowledge my people perish. What they perish? So they are here. It's in dear me no me mind day. What's the lack of knowledge? My people perish. So they are here. Nyame abodie bia wabobi adenti no wo ehyenwuram na jata emafie. Aden ni jata nyeden emafie. Sadi nkukọ ne nkrama ewo fie no ada ne den nkyem mafie because nyame abodie mu no waka kire sa aboa no so yenwura mu aboa eni ho kwan so ba fie no ne da bia meka no lack of knowledge my people perish. What they say mama na say lack of knowledge my people perish. Ti ba perish nim dia me mai nti no wo be hwiase ade bisa ho say ade nti na ponche shatale Babisa hosa adeni jata en shatale sa anim dia ni nyame wamfa mamwa wode ma ye nipa sa ni akate ye deja so obreko wo shatale wo shatale the lack of knowledge my people perish perish so dia ni mudia wo mu ninti no they will perish. Kraman say omo fa omo hu obedwem en kraman yes dance die nti na boa kraman wo fa ne yiri wo bedwem because o kraman bia ye dwamani enti yes wo enkwala na ohunu nkwala ne papa enti dance die nti no wo kraman wo fa ne yiri wo bedwem si obia bedia dance se nkwala ne ye ne ma ne dia sa tibi so de no kraman shatale ade no de nchemu emafie ade no wiata emafie. So they are here. You will move a mumwa, and you are fear the end, emwa. And it just see a mayor near dying at the house. And to be Biana, first, no, almost 1 person on the wood to do or no. Almost many idea way every month to be or many be for 6 months. It our war naturally, and naturally no effect be. So they are saying, and your body and son, and near my wire day, why yet? Did I not name my men a casamono? Printing and then Monsem, my men as a man who can. No, you're not crossing lack of knowledge. My people perish. So I perish. So they are saying, because of bad dear, this and the side way was ever what they more. Soon Phoebe and Timmy, my what they more. Osasade wing ewo wo dan mu a sunsum fibia ntimi nyeden ayade bia meka wo dan a wo dam no ma me esese wo yesunsum niema wo pa because unya bibia dem na wo de wura wutimi spend 12 hours wo sa dan nim anajo eho na wo da ho na wo ye bibia wo kwa dwuma ba eho na wo da wo sika eho na efiri wo ko fani monyama wo dem na ade koto enti wo dem die ma me esese wo ma ho ye du spirit bia ntimi nyeden embo nwura dem ho ma me sore nyeden enti spirit bia ntimi mo nwura dem ho e ma me sore nyeden enti yawo esese wo ma wani yeden eda ho na wo yesunsum niema nyame mesi nyame o mebo ade bia biem ade awurade bebo no wabawie dida enu nti wa ma ye habanma wa ma ye nupnase ye yare a o mfa duro mfiri soro mre ye titimnem na ne ma na to no ene me no mie ni ye bone ne ye dwaman nti no enya ade ama na ne be ye den because ye nka no kwere ma na ne to a odu aku ba bia ma na ne to odu akosi dan se ho ye na sase wo mo bia ansesa Mr. Mana, and then say, Mana to a will be a feature. Or the corner to war.
obekase wo ma obi anya den ense because ehwo ye na saase enti nyame ni nipa dwenti no wo sesese no onfa bibia mfiri soro nya den emre ye ade a wode be ma ye no wode ama ye deda eni to se ye ni dua na ba ne ye fa na haha ne nya den aya da bia me ka so onyankopon won sakrada emra wo bo wiase nyema nyina no no nyame wa ntoto ni din na wo ma Adam ne toto nyema nyina edin bi Adam toto ye na enne sa din ne wo ho ade nti nyame so masesa where is our common sense and what is our brain lack of knowledge my people perish so ti asem edinya Adam ede toto emoa eni haban ma no ni nyina se din no eno na ye yusu imun sakraye na ade ni nyamesoma sakra ade ni nyamesoma sakra ade ni yenya asofo binim a omo condemn nyamesom but they are using the Bible the same Bible lack of knowledge my men odi no ha come church my people perish so ti ase obi be ka say media menji Kristo ni menji wonji Kristo ni and it means wonji Nyankopon ye den enni because wo ye nyame ba so ti ase wo ye nyame ba and the moment I wonji Kristo ni no don't use the Bible because the Bible belongs to Christians. Lack of knowledge my people perish. So because you say wonji Kristo niya there is no need that you have to use the Bible and then you kasa ya sofufo no ya sorry etie nyame ya sorry etie atro no what is one fan fili suru amawa wonti binya dan enye and then we are preaching say there is no heaven and hell enti nkwase ya dia nipa ma eya no wo mu nkoso ne yenye dan yenye yes. So obeba o mejo nyame obeba wai obeba mejo nyame obeba wai meka so nyame amoye onyame omoye meka so nyame amoye wala usuban meka so nyame amoye wala usuban say wala papa ye na do be ko Israel mamwe wala papa ye na do wasura himamwe wala papa ye na do Israel mamwe wala papa ye na do wala papa ye no eno na do be ko wasura himam ene ye nyasofo no bi betina radio station so say we don't believe in the Bible is fake, there is no heaven, there is no hell. Mami. Ye preach kwampo ne da sen. Ne mo ankasa mo asofo na ankasa mo tuma no mu to se. Ene ne nyame mfrem. Mo boa. To dia se. Mo atechire asue David. Ene mo dia be so ayen. Oh, yes, yeah. David. Because when you are not a Christian, there is no need the same. You have to use Bible. So the Bible belongs to Christians. And to compare why you would be preaching. To the book. I would be then. Would be preaching. Mama Yandinya Minio, Nabi Bini, we are saying Kayadanka Yentu Yepuno. Many baby, Gidia Frinyam. Oh, yes, yeah. Why you go to the bones in Yankopon, but a year dom. Awo kuno yini man wo yo kodom nyame amfam firi nyame wo ya mani ampon a wo ya den onim ni mani nyame de wono no onim ni mani o saa no ya den onim ni mani onim ne de enti yemma ye ni nya den enna ho na ni man dane because mama Christopher bebiri say no o ma ye confused asofo susu amo ya saa no enye asofo nkwala eba o asofo mpanifo anka enkwala no se bibi tetuma mom mpanifo ne kura pole mo be frɛ enkwala na atu mo fo Ghana kontrofi nkwakora o ma na ru o mo medawa oh that's here and no ma me kan what lack of knowledge my people perish and no kan ye no asem no kura na no aka no was nimdia me man nyintin wo man no be hwiase because nimdia na wahi aboyen ene ya to nyame abode ni nyina atu egu eniema asese ye bia oha bi ba yeso ade asese ye di dware ma oha ne kono ye nye ni akogina so dem kaba yaba sudo mama yedi me pa cho betimi do question ayeden aba wo betimi do question aba
Odi for Kwelinda na ebusa say saman ti ase. Ah, saman ti ase, saman wo ho. O saman ya dan. Ti ase. Yeah. Because so, the India so we your friend Samuel saman. Saman ti ase. Differential Bible of 1 Samuel 28 verse 7 no. Was say ana so e ka che ne nko ase. Mon kwa hwehwe oba saman frɛ ni bi ma me. What mon kwa hwehwe oba wo frɛ saman. Enti saman ya dan eti ase. Obi be ka se saman ni wo no oboa. Ya wa saman ado wo ho. Saman ti ase. Ya won krofo mo frɛ saman. Na en saman frɛ no kwa frɛ. Saman ni bia otimi bo udua kum. Otimi be frɛ wo. Sibra me nchen. Samuel e kwa frɛ. So kwa frɛ Samuel saman. Opie ye no se wo. Ade be chi na wo no wo manyina ba bia me wo ma ba ho. Enti saman frɛ no ye dangerous. O kwa frɛ ni saman ni pie wan hwa wo de obekɔ ko Bible say atiasefo ni awufuo eni twaka kan ye nkɔ wase mon kwa hwehwe oba saman frɛ ni bi ma me na me nkɔ ne ho abisa wase mon kɔ hwehwe oba saman frɛ ni ma me na me nkɔ bisa keti mire mu no ye kɔ bisa ye kɔ hwehwe ye hyɛbirem ye kɔ hwehwe ye nkra biam ye kɔ hwehwe de obonsam ahyehyafa ya ho ye kɔ hwehwe de a enye yie na wo ya bra bom ye tinya ye ni yie bisa so wa kwa bisa na wa hwehwe wo nkra biam wa hwehwe wo hyɛbirem kan ye nkɔ wase na me nkɔ ne ho abisa na me nkɔ ne ka che ne sɛ hwɛ oba saman frɛ ni bi awɔ hɔ wase oba bi a wo frɛ saman ɛwɔ hɔ na sɛ ɔsakira ne ho hyɛ na tadeɛ foforo wasakira ne ho ɔde ne ho sie ye ɛna ɔsakira ne ho ɛna ɔkɔ hyɛ atade foforo sɛ deɛ oba na ɔfrɛ saman ne nyɛ dɛ enhunu no to aso ne yankɔ wase no asi mu kɔɛ wɔne ne nipa baanu a wɔka ne ho no saa na wɔduru oba ne nkyɛn anadwo no wɔka kyerɛ ne sɛ fa ɔsaman frɛ no so hyɛ me nkɔm wase fa wo saman frɛ ne so na ɛhyɛ me nkɔm na me deɛ mebɔ me din me enti ɛnsaman frɛ yɛ dan ɛwɔ hɔ sa wase fa nsaman frɛ no so hyɛ me nkɔm saa na me deɛ mebɔ me din me kyerɛ wo no memforo ema me saa na ɔba ne ka kyerɛ ne sɛ hwɛ wa wonim deɛ so ayɔ sɛ deɛ wɔtwitwa asamanfrɛfoɔ saa ɛne adusifoɔ afra asase so enti de so kum wɔm ti wɔkɔ ba no akɔ frɛ saman no ɔtetɛ wɔse na ada nti na woresu me kra afidie ama wakumi na so aka no Awurade ntam sɛ Awurade ti asi saa wowi ni asɛm mu biara ɛna ɔba ne ka sɛ hwan na memfrɛ no saman me ma wo wɔse hwan na memfrɛ ne saman ne ma wo enti saman frɛ wɔ hɔ we pato ekoso no okochi bia fabra ene ye question and answer because ene ye sunsun sam was ensaman frɛ ya dan e wo ho ye wo ba bia no frɛ saman into ko frɛ Samuel saman to nipa wu a omusa ni so ne wo ho nipa bia ne kɔ ba so ne wo ho nti ye wo asaman do so na why na memfrɛ ne saman me ma wo na wase ma Samuel enfromra ma wase ma Samuel enfromra frɛ Samuel saman ya dan ebra frɛ ne bra enti saman frɛ wo hɔ obi be bɛka saman frɛ ne wo no waboa ene ye wura sunsum ye wura spiritual words kan yenko aso no oba ne hu Samuel no ode ne kase atia mu na oba ne ka che so ase adenti no oda da mi yi sa na wo ne so no hene ne ka che ne se insuro na ede ne wahunu na oba ne se onyame bi na mahunu se ofiri asase mu so onyame bi na mahunu se ofiri asase mu ayedai afreba no ka che enti obi hu ne asie na atumi ko frɛ ne saman frɛ wo hɔ kan yenko wase onyame bi na mahunu se ofiri asase mu refro ba sa na waka che ne se ni su te san wase ni su te san na oba ne se wa ya kwakura bi a wo sha atade ayu wase wo ya kwakura bi ko ne Samuel aya kwakura wase wonyame bi na wo ba na wo ya kwakura bi a wo sha atade ayu e na wo ba bi ke se wo ba no wo tibi frɛ saman e ma ne ya dan e ba enti saman frɛ wo ho na saman frɛ na ye dangerous kotrosin wo frɛ wo hwɛ ya wo do tibi agi akyerema papa na na bna se no wo hwe show bi aga no wo show so e ka se samanfo do mo ba fiefie da bia na samanfo ba fie e ampa na obi wu a within 40 days ni so ne ya dan eba ba bia na wo ti bia ni so ne ya dan eba ho no edi 40 days ane
so ni be di party aye den akọ okay Queen G so say adwira no obetimi ahye woni dem mu ana adwira ya hyewa Queen G me pacho ya posa di dware we ya ne hye woden ene prekese mbetimi ahye ye den e woden why na Emmanuel so say so pese onya eni a ye betimi de hahama ayana ya pese onya eni a one wo akokoduro two wo protection wo sa ne ma mienu na no benya ni yanko amema say ochia opa na unchirechire no ebro so kofi so say nimde ne nyansa nyankopon de ama wo no eche nimdifo na omfra mo professors ni nyina because we be o many say ye be nipa de eni wase wan fa mfiri so da ma wa wontimi nye e ya dom achade ye enti ye betena to sa ye yenko read book ni abeka yo ye nye copy work e ya dom achade ye wo de dumwa enya dia obi betimi aye dan ageda nyame ka che Jeremia wo ye mojato da wo na ye mo na me mi ewurade menimo enti ni mu dia etese unya nyame mu ni mu dia sawa bonsu oba ba ho te sen kan ye go Kwelenda so say dey be protection anu odin pa be na betimi abo ho ba fi petuwo protection anu odin a ebetimi abo ho ban afiri empetuwo ho eye saseduro yes and no eye for 21 days non stop 14 days non stop and no e ma wo ora no ye tin Odi for Queen G say na custard abano de awone so e obetimi ahye ana ya obetimi ahye Queen G obetimi aye den ahye bi ene mmefe wo sisa de we ne mmefe e wo fi a ba yiye ti wo fi ewura ye ba ifu aka wo so betum ba bia wo te no se fi ewura na e dere de a wo hye ya na okotum Odi for Queen Linda say unmuye wo yo krat ase what ase na wo hwe wa bra bom nyama bi nkoso ma obetimi afra wo kra ebisa ye bisa won kra bia ye mfra wo kra okay so ti ase ye bisa won kra bia no kra bia na wo nsam won nsam we no e ho ne ye behwe ene ahwe enkra bia wo de ba wi ase ida se wo be ware wo be ye dwuma wo yo kwantuni ni nyina egu won nsam eno nti ne fere ye ho ye nsam enti won kra bia no nti na kwala ya kwala no amoamoa ne nsa because kita ne kra bia ene ne hyebere sana tie okita ne nkrabia ne hyebere ento nipa bia be hwe won nkrabia e wo nsem tatofo na ya no modwe mo kase obi nkrabia hye na ase na won kolo ndo to nko munye steady so sofu bibi wudepu kan yanko odi for ye tracking kind so o se no ba ne ka kire so se aya akwakura bia o se atade ayu wo se wo ba ne ka kire so se samai na me frɛ no pote se nyame ne wo yakwakora bia wo hye atade ayu na wo ba sa na so hunu se eye Samuel so because woni mu no Samuel ko yi so pie ye enti woni mu no wo hunu se ei so na ya dan Samuel na ba no enti saman fra ya dan e wo ho hwe Adentina Elijah wuye Moses wuye na wo saman ehia Yesu Kristo e wo be punish so just yes ti sunsumu ya da ya wo ha Elijah sunsumu wo ha Moses sunsumu wo ha Abraham sunsumu ya da ya wo ha no mu nyiro mu ya nkwakora to pie ba o mba ye dwuma nyame kesunsumu sama kire opa obetimi wu ne wakọ ne wasanya ba obetimi wu ne wakọ ne wasanya ba nti wo ho odi for Kwelenda say tembia wo ho na say ehu bi ehya wo so a na woni bebi ehu ni free den na obeye wato wo ho na ehu bi ye den ede ne wakoye ehu ni ehya wo kra so etese wo kan de wakoye na ehu ni ehya wo kra so na yatimia ye den aboa ho so wo ho na wo ye mo hyewa na bibi beto wo kra no obu a wo ho nkoye ehwe but no ye mo so say gan na bibi be ye den bibi ba beto into kra na bo won kaye
Odifo so obi betima kwelenda say obi betima ye ne ho so ye konfo na so woni bosu woni hwe obi wo no mu a obeye ne ho so wo ye spiritualist wo bu akom ne de no woni aduro kura woni bi paracetamol kura woni bi ene obi wo no mo betima obeye ne ho say wo ye sunsum nipa ne so woni bi sunsun spiritual realms gate na no kura mpo no odoi ne nan kura anye den ensi ho kura da eno ne ye fe ne frakadam so ti asem ajana 1 ajana 2 ani ajana 10 enti ni obi obeka so me ye sunsun ayada bia mekahwe obi ye sunsun so de sofo ana so obi ye sunsun ni pa the moment e be sie tumpan so no na kire so ye sunsun ni pa because adom ne kan tade liya ko Elijah what me we Elijah me reso so konkono me we Elijah me reso konkono Elijah bi say liya say e ba de na madam ya mawo a me we Elijah me we so konkono was Elijah me je usunsun konkono na oti mu no se do konfo na boso mo ba no bi wa to be ka say ene me de me ye wei me ye say oboa paracetamol kwa woni bi eye hunehuna pa eye kenken pa ha hwini ketire ya ayada bia meka omo mkutu che me wetre ne me was spirit we me yesay omo boa bebire boa spiritual realms gate na no krampo wodon ne nanye den ensi woda eye hunehuna me se ya de hunehuna eye hunehuna ayada bia meka sunsum bia won dress na ode ye den ode ba se sunsum ni ma wo so a on dress sunsum bia bofu bia won atare ya odi sane ento obi bia wo ye sunsum no adom won so adom na ka no adom ni pusu no e ma ne tinka se no me sakra bibi be se mi mu me kasa sesa mani sesa me te bia sesa ene fe ne sunsum no so dia say ento bi wo no mu a queen paracetamol kra woni kan yanko odifo ya to akin kasem no so wo say na Samuel ka kire so say adanti na wo ha me ma me fro ba ye Samuel some mine pie ye no wo say adan na wo ha me because makoda oh ha me esi me pie ma enti yo den ti sa my frɛ wo ho kan yanko wo say adanti ana wo ha me ma me fro ba ye na so ogu ase me hu hia me papa na Filistifo na mereko na onyankopon apaw machi na wo mua bibiem won fa difo so anasa da Yesu mumpo enti na mafrɛ wo isa kyerɛ me de menyo na Samuel ka kyerɛ so ase adenti na wonim se Awurade apaw wachi na wadane watamfo na wo ba bisa made yi what Samuel ka kyerɛ so se wonim se Awurade apaw enti difo bebre wo honom a ma mie nyare wapaw dada nyame wagya wo machidi esa wo ne ma bi o ya no nyame wagya wo machidi enji wo se wo kwa bisa me se wo ya dan wo kwa bisa ne sama ne ka chente hwe unu se nyame wapaw wagya wachidi enti jame na me nkoda kan ye ngo Osina Samuel ka se adanti na nim se Awurade apaw wachi sa na wo ba be fra me abusa me yi na Awurade ayo se de ona me so kan ye no wo se Awurade aye se de na me ti ase no na me ka no Awurade aye ne sa na Awurade ahwam wo nsam ahenie ne de akwa wo se Awurade enti ma me adom ye je yes se nyame che wadom akyede na wo di jimi na wo de pema na wo di nkwase ade ma nyame wo gifiri wo nsam no de akoma wo bi sa. It doesn't matter so anybody your family member. It doesn't matter so your family member what J. No dia koma wobi. Nyame hwima himye no. Every so nsam de koma David. Yes. Wo hwim so adom no. Efi ne nsam e de koma David. Enu ti na David ye na dwen se wo time no because ohunu say ayada bia meka asofo bebre mo time no mu se nyame na adom no. Aba me so. Omunim sa adom ni kitane me de ka no kore no entiro mbe plane agency at time but David say urade no mehwefo na hwere nhia meda wose na ba ne poma no kyekere me wure enti me nyame so ka bi pom mpa me nsuro boni bi yes lord odi for Kelinda say woni ma baba wa bia obeda bia
ɔde ne pant ɛhyɛ ne sum yase ana wada so obisa ne sa de nti na ɔyɛ sa de no wanfi no wansa no okita tumi so beda bia okita tumi it is how nipa kono you have to be very very careful okita tumi enu nti na ɔyɛ sa de ana wakɔgye aduru wakɔ baabi akɔgye bibi ɛne ya kyerɛ no ɛse wɔnyɛ Difa Gid Kofi say, Opeso Hunsun, what Diasum and transit. I shall be quite transit. Oh, got transit. This what one a church was again. Who should even? I don't know yet transit. And a Diana, dear, what da not the yatch on one sort of no wakai. That's the difference. Now, also say. Say difference in here any Diana obi betime control who or Diana betime communicate wo mo pepepe say na Solomon ye ne Diana sum no time communicate wo Diana no obi betime so control ne ho saa wo Diana mu ana. Yeah, but it depends how powerful your aura is and how powerful your spirit is. So yes here. And you know Samuel catch there so said the first that me catch that one. Intadom what dia ukita bofuo now the bofuo no ejimi now the bofuo no edi nkwasi asema bofuo no ofiri won nchen enu nti de ma asofo bi no mokoji nnuro nu nti de ma asofo no de koji abosom no mo de abehye omo asore nase because adom na ne wo ho no mo no angel na ne wo ho no mo no o de ma pe ene adwaman atu ama na ye dai ekọ so they say what the map and Jama day atunu ama ne ko enti wo ba akodi aduro dia be replace adom esa ni mguasi aye day abefie so they say kan yan kwa say na Awurade aye say de onam so kan ya no wo say Awurade aye say de onam so kan ya na Awurade ahwam nsam ahine ni dia koma wo yonko David wo say Awurade ahwam awu so e kwa bisam da no sofu obi sofu bi e fe na yin fusina ya so ko abisa wo kumasi achi wonom ena odifo aye feche okomfo na sofo okomfo ekwa bisa okomfo na bense okomfo na ben class esene wo sofo panyin no eni nyame a won pade bonen me wo hima bia me yenya dwuma ena hima no to so nyonko ne okomfo no ena ko pie wo mo so collaboration so dia sie Osofu okwa bisa e wo komfo ho me chasu oye kenken kwakwa ka woni hwe aduro kura woni buna aye hunefuna mami aye hunefuna ye kenken powers okomfo kope powers abe face yes wan fan firi sura ma wa wodo witimi nya da bi da so ka chente hwe Samuel so Sada na metias na me ka kire wo no waje ahinye na ma David de da kwala ketwa no waje ama no waje ma yonko akwala ketwa no waje bra gogo bite waje ade na waje no waje ama kwala ketwa no waje ama no titi ase ye na ko na won ti ase ye dia wo tsena no pa no wo no manyina ba be ka no ho wo ebunu mu ha no to aso ne yanko wo say na Awurade ayo said your name so kan ya no na Awurade ahwam nsam ahine ne dia ma wo yonko David wo se Awurade ahwam nsam ahine no wo dia ma David esan se wantie Awurade ne ubedidi nyame atam wo se nyame kura ndi ho maami obu was nyame ne ho I'm not a Christian I don't believe in Bible no akasa ko kan Bible no na so de nyame abodua bone bi no yes mi si dua bone bi no enya wo ma be nya wankasa ene wasefo dua bone e bi no kan yango o se na Awurade di Israel so ene wo be hye Filistifo ansa wo se Awurade di Israel e be hye wo ne Filistifo ansa na wo kira wo ne wo ma be ka me ho wa kira be wu and that answer my friend dangerous no what would the reason why you answer my friend dangerous no so different kwa frɛ kwa tini baby o wa kwa frɛ kwa tini baby o de ne be ye tini baby o de ne how tini baby o de na man ye tini baby o kwa frɛ ye no wa kira ne niam wie no se wo kra wo be wu wo kira kra ba be ka me ho enti wo kɔ fie no boa wo de enti nsama ase wati mi sama ngoma obi ama mi ngwe misi wati mi sama ngoma obi ama mi ngwe
Efie samu samu bi amami ngwe. Mese wati mi sama nguma obi amami ngwe. Mese wati mi sama nguma obi amami ngwe. Wati mi sama nguma obi amami ngwe. Mese wati mi sama nguma obi amami ngwe. Mese wati mi sama nguma obi amami ngwe. Wati mi sama nguma onyami amami ngwe. Wokotini nsama ngoma. We don't know that no call you. We don't know an call. Ya friend amount. Ya friend sama na ma. Wa be bisa. Wo wie ne sama ne sen. Baby ono ne wo no. Wo kire pa wo no manyina. Mu bi wu. Ma ba me nchai. Enti ya te so nsama ngoma. Ya te so nsama ngoma. Once before baby a pia bonting no one moti nyame bia ni ho Bible is fake. The Bible is what? Yes. The Bible is what? Bibi na control wo. Bibi na eye wo sa. Bufum bi na use wo. Aduro bi na eye wo sa. Uko ba bi ko di aduro a last minute no ayo tosi. Last minute no ayo jimi. No ayo koka no pia koka. Bibi na control wo. Bibi na eye wo sa. Emo nkeka sensem. Enyo mania. Won ka wo mpa bo wate. Afore mani ntinyina ma wo. No won ka wo mpa bo. Enyo mania. Bibi na eye wo mo sa. So ti ase. Bibi na be wuro mumu na wo nkeka sensem no. Spirit ni wura wo mu. Wade wo mo yesa adwuma no. Enya ne nia. Ti won ka wo mpa bo. Ne ye da bia me ka wo. So ti ase. Won ka wo mpa bo papa. Enyo mania bibi na ewura wo. So ti ase. Bibi na ewo preti wo. Bibi na eyusu wo. Bibi na ekire wo so mo keka sensem no. Na ye hunu yese dua na ba no. Na be hunu dua koro. Unko dua kodu nkotwa makoda. Makona udua ye na no na mbika. Sa wo se na sem eyisunsun onyame na sem yoja. Me se na sem e. Na yamu yesunsun onyame na sem yoja o. Na sem e. Na sem yesunsun onyame na sem yoja. Me se na sem e. Na sem yesunsun onyame na sem yoja o. Na sem e. Na sem yesunsun onyame na sem yoja. Onyame na sem eyisunsun. Wontimi mfa nyame nkon Obi anyone from Revelation to Genesis. Obi anyone wodi nyame akodi nkunim da. Ubedi nkuku. San wo nyankopon wo ya nante. Se me wa Elijah. Me se me read son konkono. Me wa Elijah me read son konkono la je be se Elia se. E ba di na badam ya ma wo a. Me wa Elijah. Me read son konkono. Yes, I would do my answer way. When I'm so move way. Yes, I would do more. Yari travel. Casa Majo Yamikaso. Casa Majo Yamikaso. Yeah. Walk in here. Radical some more crying the boy. Mr. Casa Majo Yamikaso. Casa Majo Yamikaso. Yeah. Walk in here. Radical some more crying the boy. Odi for Quelinda the question about say Nyankopon na obo ahonhom bone ana. Nyankopon ne bo wom. Na first no mu nyina ya bofo wo soro. Ani bire, ani adwaman, ani ayase kom, ani awatan ni twetwa nantin, ani o ma be demons so asase so. Odi for yenhwe bi tumi nyina ye wuradede. Tumi nyina ye wuradede ya. Wo ye kokromoti ye nsan ne ho nyeden emopo sa. Ya mesmo waje. Mesmo go Joshua, mesmo wa. Mesmo ma go baja sa tene so. Mesmo ma go baja sa tene so. Awo Joshua wa go fu Joshua ana bi ma wo wi anjira Ya mesmo Joshua, mesmo waje. Mesmo
Mesuma. Hey. Mesuma ma ko bo cha cha so. Sa. Mesuma ma ko bo cha cha so. Awo Joshua. Wa kuku Joshua. Anyumre ma ori anjiro. Ewurade ma wo wi anya den. Injina. Emera Joshua ye kokko no. Waka kire Ewurade se wo ma wo wi injina ma no. Na sade ne kuna wo kono. Okwa wo bi dim kunim. Na Ewurade ma wo wi agina ye den. Ema. Ame nya mo be sakra wi mama wate. Emra ya ta ekoko no. Wo hye Ewurade Nyankopon popi se. Di obe pie no ahia me first no. Me de be ba fare ya ma. Aya ta kokko no wo dim kunim na ne ba wo tono. Oni odi kanhia ne first. Wo si me bie manu ma Ewurade. Na me remain sign me chipium. Tetifo ne kroba no mo ya akofo. They have power than us, no. They believe in Christ. They believe in God. Na mo amusuko du boom. Mo shed them mo de kabata guso. Enti me mere no. Mo na mo si mo ti asam. Awu. Mr. Baba Jonyami Baba why? Baba Moses Nyami Baba why? Why am I just way abre? I am Baba Yari for swear. Suswe abro. Baba Yari for swear. Mr. Baba Jonyami Baba why? Mr. Baba Jonyami Baba why? Mr. Baba Jonyami Baba why? Baba Jonyami Baba why? Nyami Baba wati? Mame, say what to throw go mukro papa be dudu. So what to care mukro papa be dudu. Obeba wati? Missing Nyami Obaya den. Obeba. Miss anybody ya me say na what me fie wo. Ade che bi say me say me hu ya na. Ade che bi say wo say hu ya na. Me so di pa lukum ye say na what me chire wo. Ade che bi say me say me hu ya na. Me say hu ya ne. Ade che bi say wo say hu ya na. Me so anybody ya me say na what me fie wo. I didn't show me some say, no, we are now. We say, oh, yeah, I didn't show me some say, oh, yeah, now. It's a watching in you. Hey, watching in you. Hey, yes, we. Hey, Elijah, hey, Moses, hey, Benjamin, now I be day. Ah, that's why you be watching. Was a young kite at Yatimpono, and you know what quite papa. Wonya be yatine wonya me bofwe wonya be yatino entie di obi ka wonya be yatine wonya me bofwe wonya be yatino entie di obi ka wasamu nya me bofwe wasamu wasamu nya me bofwe wasamu ko do mansako abaifo jani obofwe wasamu wasamu nya me bofwe wasamu wasamu nya me bofwe wasamu Quanto good am I say from Abaifo Jadio, Wabafo Wasamwe, Aya so Jani Yaya, Wabaifue, Aya so Jani Yaya, Mammy Wate, Aya so Jani Yaya, Papa Wate, Aya so Jani Yaya. Was some in Yamo, your conton could read, and you Janino, without cool. San when Yamot here, Miss O, you conton could read, until you Janino. What daukum samai wo obi bi obaka choto samai ni wono oboa samai wo papa enka ye nkofre samuel samai e mani mpie samai wo tijibi bidi eno ntititi mmire mu no obi bia ne ba ewu no a onti akwala ni wu na se no yekosie efun na ana obi bia ne de hie wu na onti ni wu na se no odwin se obi ni kun no ukosie efun na yete haban we miansa ye de gu adaka ni mana ye de gu akwala ne tumi oni bako na wawu ni nane so wodi gu ni nane so a ne samai ko hanti nipa no
ama wo hu nipa wo ye den odi nsensam one no maame eniema wo eya de nkuruma haban obi bia wa ne odi awomawu tetimne mu no o ma no mu di awomawu wo ne bawu wo ne ba ye kosia kola na te ade we miensa ne fasia kola no obewu ta enya dia wo baba ye den wo ba bibe ye den ebewu bi mu da sahaba we ikita tumi ikita power ikita authority ebra Yona kan ensam ewo Niniwe a owia ebe hye na kunu no me pa cho sahaba we ni be kata ne so enti obi bia wo stress mu obi bia wo haw mu da ye okra da ne posa bi wate na fe tware na niema ntimi nya den endane maw da ye okra da wo posa bi na wo de adware na niema tinya ye den adane amaw enti sahaba we wo ho a uni awomawu da obun so ba ho aye hyehyehye no apose bi na de tware no ahaban no ye wo ne kokko wo ho na ne kokko no eno no ade ye ne se obi atu aduro pe ne akoni ba kono so back ahaban we ne kokko ni na ne kokko no enkase wo ho ba we ne de ni fita ne enkase ni ho na ne kokko no eye nketwa enya kese na ne kokko no so obi du ko bosom ho obi kotu aduro obi koku a mepaacho udware kokko ye ade bie ni bakone koye na akoni bakone so back woto bo obodanya esan ba wo awoso kokko no na adwuma a wono no woye no no oposa na odi abijan blue no o se abijan fo wo blue bi ayese bo na odi bi atum na de adware obi tu aduro a ebe kone so obi du ko ba bi no tina me na so fofo no mutini ni ko ba bi so mukokume omukwa enye yi omude mi ko ba bi so mukọ semia omukwa enye yi because no meti wono mo no mente wakwa back to sender woto obuo na na ba wankasa nso woto buo bobo danya wa wo so ne yeden eba enti me pa cho adede nkuruma no ne kokko nie kokko no edini ahonhom fi edi esie ene ahonhom bo ne yeden edi esie na kokko no so wudware na obi ben no yinipa bone mpe no nipa ko no wache udware no bi koka ho asembo ne me pa cho mo kokodi nkomo no o ma be yi o mo hankasa mo hoto sa na de bantie enti na de nkuruma no ba ne normal one ni ne spiritual one ni the spiritual one keten enti de nkuruma de very powerful to power ye ni dua na ba no ni na hahan no ye mfansa ye ho yade ba tom abe na niema ntimi nane mayen sese niema ntimi dane mayen sora wati mfansa nso dem ni fam si nyame wo beye nyame wo mfiri esoro ema me wura wo dem wo so be ma okunu ma me sore ye niema dware niema dware habai ma ni wo ne sra wo pe me ba cho me tani e kolon bi na ma me yefo bebre no ni sio ama me Metatron oil ne ba ko Metatron oil perfume no ni perfume so ti ase we dwale awie no we ye friend me yefo ebebre no de asra we tami e wo spiritual colon on the tami e wo ni egum natural tami e wo ni ye egum no de asra who be favor now the Metatron oil in we a sandalwood ye ka spiritual oil any spray tutugu ye hu fabra am chiro spray ye ka spiritual oil wa any spray ya wo miemia ye dey we ye di gu ye ho ye matuom sade ye matuom mo to de ase we ye di sade enka ye di enka efiri ye ho ba ye ka spiritual perfume we any ye friend spiritual perfume because sandalwood go ba normal spray ni de no ma ye say ye fa ngugu ye ho ne ye fa li ye ho ka ho na mani ba sunsun de ne de won say de tie no when you find spiritual perfume we a spiritual oil wo de asra wo de sra ma me ba bia bedu bia ba chika enti no anko to spray say wo de ko yi ho we ne de yi ho ka we ne spiritual bye you know I am on shane nso nya den ema yen wo question bi ana wo de aye den na odi aba ahaban we soso no abayifo pe papa no na abayifo dware ansa no matu obayifo bi a wo platform nso a wotie me pa che ho
Can haba we mu asem. Abayifo good evening mo to saying. If you abayifo mo to saying. Mo ne mo say ne ma no. Mudie mu a mahaba ni abayifo a mo abayifo bi wo platform so a me pa chew na a wo mahaba ni we dware sahaba we edura na dwa no wonam na wo kra ne nam abayifo a mo wo spiritual mo wo ayi platform so me pa chew mo comment abayifo na wotete eche na de bia mo behwe mo comment no asofo no so a mo ya abayifo no me pa chew mo comment me wuti mo tie ye mo tie wo the prophet basa na mo ye mo gum na mo hwo aso bo mo chukum ha ye fe unbreakable ye me nwa ba ma me krara wo te sen ma me carry bell already enshira na already ntutu na mo nsiye ma me die woni mase ankasa oni me kwan ya me fa so a nyame di me abedrum pempen so sen nyame onshira emo bia wo de aboa me pen already ntutu na mo nsiye wate ofa umfila dumu nkwa dumu abayifo am platform yeso no me pacho mo wo so a mo mamente mo nka because ahaba we ye mudiem pa mon type abayifo no mon type mon tetechiri mon type ahaba we ye mo ankasa mudiem obayifo bia wo tie me nim sa ahaba we obayifo bia wo tie me enim sa ahaba we Sahaba we abayifo ne taadi dware na woso di dware e bon sahaba we abayifo taadi dware pa obi betu anadwe akwawe nam a ebi betu anadwe abalande ene ma bededa obi betu anadwe akwa America kose ne ma age wa dware ahaba we so wankopa ahaba we bi enware enya de obetimi etu da abayifo mo petrol mo dituni omo gas awom ni tuni we ya ti petrol be form ho eyo machira ya toto gas yi mu aka ida fuin eyo machira enko mu coat na kon shirt short yase eyo machira ahaba we ni wo mu di tupa nto abayifo bi a mo tie me na ahaba we obi anim munim eno an mo de ye modwuma ena ade bi a abayifo de ye ne ho no eni kan so no wo de ye wo ho a ebon no enti wo pusa ahaba we di dware a bayi etumi ntime nya dan enya wo ahaba we eye folic acid ekita vitamin C, vitamin D and vitamin K ekita sodium eni magnesium enti wo bibiara a wo pa wo be pe abe mako 7 no de aka ahaba we ho na wo de aya beduro wo be wo no de aya beduro anom obi bia wonyima na asen wonyima eba ne ntimi enkoto wa wodie no akonya head topic o se die me kama no hebe fun amoma asreme wa ye den wa ye bi e ma ovary sinim e clean ovary sinim nyina e ma so ye very fertile oba anyem a na ohia folic acid vitamins bia akola ne hia e de enyi no eye nyan wonu afa makoba akutum na wonu ntete nsuo no e makola ne nyansa e makola ne adwem eye du enti me pa choko pebi we ya fa ne akoko ni dame ana akromo atiko ana ama we etie ikita all vitamins obetimi apose bi wonyem a obepose bi na de adware wodi dware sa na obi ntimi mfa sram enya wo ba obi ntimi enna na oba ne nkra bi obi ntimi ma wo ba ne beye because oba anyem a ekwan beda ne ho enti wonyem a protect wo ho opose bi di dware a wono obi tifie na oye be ifa di dware a wonpe wasem da wo area obetimi ahata o hata anadwo se fie ne ye wo de ade anu de egugem se nya wo de ade anu de ko gugem a ye betu and ya makachira ye betu se de ye tu ade so banche no sa na ye den etie enchi na hama we so sei ene ye den etie me pa cha o ye sofo na wotie mi ya me pa cha twebra ha so ti ase wo ye sunsum so de sofo anu atwe aba ha wo ye nanka ba anu atwe aba ha wo ya jana wa jana tu anu atwe aba ha e ba kire ahaban hama we ye fe ne tete me ba cho fa me come Matthew ama we ni nyame ka che farasifo se mo farasifo nya ahwomfo atwerofo no wonim de no de wom
no the journalist for ne de na ekosunsu was mo Pharisee nya atwerofo munyi emme eni tete eni nunum esu entusu dudu ana ena mo bebisa me se haban ye papa ni papa no so temo was mo Pharisee nya atwerofo munyi emme so yayi tutu ena mo bebisa me se eye papa na me pacho kan ne enko Matthew 23 verse 23 osimunue mo atwerofo ne Pharisee nya atwomfo ye ka atwerofo nya general for atwerofo wo mo ne from atwerofo se mo nya atwom woni ma de papa ne sa de papa ne ye wo nya woni so sofo we wo nya papa no praise no piano because of this come and ne se podja so ya tie wo je abrochefo sika man ne se podja ti ni wo piano no pon da yo ni wo ya de yo wo ya de yo wo se mo Pharisee fu atwerofo nya atwom hu ade papa ade papa wo ha mu no ade papa wo ho ene ma me nworo me ho ka be mu ochina PCFM for be frame angel for be frame UTV for be frame because I den ma woro me ho ama me to enemy be ma da bonten enti no ye be interview me ye be promote me so that eno ya ma so for ne bi keka nkwata se mu no trend the cause of a trend nutra ama tunto was mo Pharisee nya atwomfo atwerofo munyi ma de papa na so mo kamua ka ne enko was mo atwerofo ne Pharisee nya atwomfo se mo yi eme ni nunu was mo yi eme nunu ene tete ade we ne fe ne tete yes eno na nyame aka no was aya da bia me ka obia was oyesunsum nipa no onima haban onimode because sunsum djuma na yeye no haban ne de yesunsum djuma no entodifo bia onim haban man ye fa olonto yu o se adankasa meka olonto yu a wo se adankasa kwa adankasa bayire no esisu ani ho no poto se nyuma wonim nyuma ana eto ye fufu di komo oboson ne gu awem ni kosia ye dai eda so me pa chawo we ene ye fe ne teten wan so be ko di fo bi o se me be twa spirit na watete ahaban bi no aposa no de ahye wasum se o de twem sunsun me pa chawo ahaban we ye fa ntwe sunsun ye de twi kooko titi memra ne thermometer eni honom no ne de ahaban we ene check o temperature ehunu se wo yare ana se wo nyeden wo nyare titi memu na ne thermometer eni honom no ne de ahaban we ene kire se wo yare because there is wasom na wo yare bi wo mu a ebe hyehyem ti se ja ne kankan koko wo wutiri mu a ana wo migraine wo wutimu a hyehyem ebe hyehyem wo no enya de ketwa nti ye dia haban we ye de check temperature but obi wa ka ofafo asafo ne yi adunsimfo ma ne ene ye sa ajana wa ajana to ene ni be yi wo moto o se ne me dia haban be hye wasum na ma twe o spirit no me ba cha oboa wo se me dia haban ye hye wasum atwumfie bosom oboa ahaban we ye de twe kooko obi bia ti yare wo woso ye de hye wasum a ma me 1 hour time no obeka simbie ni ho kwansa woka hyehyia be hyehyia wo no enya de keto was ya wo ahaban we oposa na wo de fra situru oil anasi kasanto oil wa wo ba ni nipa ho hyehye no se wo de sra na bia me no te wo na me no kasa na ho hyehye untimi mebe da enu ni ye fe de tete eno nyame ka na o matio no ye fe de tete wunya sa haban we kasanto eni situru na wo yam sa haban we fra ebia wo ye nipa kese wo ye opani ukobo bedwe biase na maami o sra sa de we na de kwa
obi ani ho a wo bebe wo da obi be wane npa ko no ho hyehye no obi be wane npa ko no ho hyehye no obi be wane npa ko no ho hyehye no obi be wane npa ko no ho hyehye no ene ha ma we die ema wani mu ye du ema wo ye ding ema wani mu ye du pa ne sa ma wo ye ding enti obi be wo pe na ne ho ye den hyehye no ana ha ba we die to so mo atwerefo atorofo farisifo ti munyi emeni ne numu ne tateso ntoso dudu na mo san be bisa me se eye papa eno man Ghana yedi ma de papa na so ye mpeda ye ni mo sofo a wo ka no kore ne so ye support ne da ye mfi ne da entege wuregefo no Kumasi for online for no hey enye easy tima wani nya den enna ho abrabom ne pewodifo bia woni mo de na won kyerɛkyerɛ won niema na enniema ntimi nya den enniema enti we ohaw bi da wo so ɛna wen se beye yew na udware beye no ma ye obiem se bosom yew na udware ye wade abosom kyiri enya niema nyina ne bosom kyiri o ye wahaba ya bosom kyiri ɛna ye wahaba ya bosom nkyiri ahaba bu a wo de ka ho abosom ye waba ba yew and ha bebo de ka ho abaye no onchiri enti we ekotia bosom any baye papa because ye ja ahaba we would ahaba bi we nwure wotimi posaka ho na da ne ja and abayifu ko meet omudi soja enti ne tete no enu ni ye oposa na de ahye wasum atwi koko wa wani so yo kabisi no eyi wani so nyina wa ete mo ete asimani so no amu hu tu amos time mo amani fa yo mukabisi no amu hu tu amos time edura na dwa mu ntimi nante no e ba acho kopebi posa ne fa hye wasum ebedri ni yare nyina firi utirim na ho aye den atom warrior pacho Queen Linda say so dia homachem adware a owi a won kotungu ana won kipi me pacho homachem udi dware a ye nto ne nto nkone wo beto na to akura gise nwurem otoko ne bola so de nnome ye brew ahomachem ne sa na ote wo de ne koto udware ne wie no de ne koto bola so na wadome ho no abra ba ye se bola ta homachem no udi dware wie wo betime kipu me ahomachem adi be 2 years me de tunsu mu dware a na ma yato ma same de tunsu mu dware na ma yato me ye ne kakra sa odi for sasu bisa question for answer my friend ho say ebi mu ho mo ka say saman timi efa mi mu saman timi ewura mi body no ayen saman kom me say ye de saman kom obi ho ha ho sa link no o wan saman kom de ayin connection enti no ye fere saman kom efu ne da ho no na watie tidwem no okom odi for Queen Jesus say adeden kuma no makoma kwaya o se bi obetiti 7 obetiti se makoma ko ahe e no obetimi atiti di adware for protect 7 14 21 42 odi for se kokko ne so saa na kokko no 7 pe na abeti kokko no 7 pe na obetimi aye den ate nti ya wan saman kom wo ho ene wan saman frɛ saman kom no de saman na abɛhyɛ onipa konimu na wa kasad ene ne yɛfɛ ne saman kom ene wan saman frɛ so yɛ den ɛwɔ hɔ enti no sunsum niema ne de udidi agoro bɛyɛ den agoro bedimu teso ma wani da ho enipa aba no wo nye nti wo ha no aboa wo ho sie enipa aba no wo nye dai wo nye tu ha no aboa ho e ba entos kita power and authority woni musin entos bit mama o tekremaja ama sembi a obeka na bebam either good or bad tomantos ye bit mama o tekremaja ena ntos esa akomayare ya pa titimire mu no obi ekọ unconscious wa
Near na no de ade bi so no. O ma ntie, o ma ahaba no wan kire ye. E nto si aban. Ene ma kire. Obi collapse ya. Ahaba ya obetimi atia so na mana ba nkwam. Eye nto si aban. Nto si ya ye di ya yemu. Nto si aban. Oba bia a wo power ma me sit flowers no. Oba bia a wo power ye. Ene ma no se mo bom paye na nyame edum aware ni bia. Obi oba bi waya kwankyere wie no atu ni mu hyedem. Obenya be ma wodem o. Wo ya kwankyere ni wie bi. Me pa to pento se haban no aposa no the 6 flowers oil aka ho. Wo di be dware wo krada. Pento sa habanya no the 6 flowers oil aka ho no di dware okrada ti ajiwa ware akɔhye tasabonsam num kurampa ajiwa ware akɔhye okrampa num kurampa na ma me eniye ma betimi ayeden adane ayeden ama Warrior Patrol Linda say herbs are asofo use and dey for use no enu bi so na konfo no so use na si den na eba ne sa se enyo mo dia so tiase akonfo no enyo mo dia wo mo bibia so tiase omo bibia because Bible say ni dua na ba ne yemfa na haha na nyeden ensa ye ho yare ye ba enti na di fo ye da bia meka bakatadi kuro ba akonfo no hye enyo mo dia ye di fo ye ne hye bakatadi a akonfo no hye no enyo mo dia ye di fo no yen ene hye bakatadi so tiase enti no anu na make at say once beye ote ahaban na so okiri enti ade bia okonfo ote no na so no okonfo no so na ye nachi wade say the spirit bia he bosum tumi bia ate yawam na so mu kiri o machi wade kese ne yawa na so spirit bia ate yawam ya bonya men samrate ne 90 say yawa na so spirit bia kiri yawa to di nso gu yawam edware a bosum tumi ntimi nyawo because eno no watim okiri sunsum ade a obi di ka ne ho ade bia bosum tumi ana adamo ni tumi bia de ka ne ho no okiri sanete se ebia mikita tumi bonin na me di ade we ka me ho a eno na me spirit de pe eni kan so no okiri ontimi mfanya ne ho enti bayifo dware ahaban we ya eni kan so eye na chiwade kese ompe sa na ahaban no etie me pa cho odo question beba me pa cho entosi etimi ma otekremaja e ma power and authority ade bia wo be kan either good or bad e be yadwuma wunya entosi na wunya pepre sa pepre ko bone bluff din the same pepre obi no can close so say den yes unya pepre a wo be pepre 7 bompa na bo kredin se wo petekle meja ade bia wo do tekle ma beka bia enye ho ni fatuatua ntosi nim fatuo for 3 days after 3 days no yi pepre ni free ntosi nim anopa bia we pepre de baako asem bia wo de wano beka bia bebem wo domi a ebe domi wo shira ebe shira sare nyame aye ntosi weni eye tekremaja wanti titimire mu no ekuro ba akwala tekrema so a yechi tomato juice no ene ye dia fofa akwala ne tekrema so me say obi bia wakoma bo gim chan bush bloody fresh tomatoes na enom juice no esiesi akoma esensiesi ni pedua no esen matekremaja e ma power and authority and obi kasem to so na wo pese dan ton so a me ba che oba kopai adane chameleon ni ti no any tomato si weni and no friend me back da make sure say the obeye no dia won yam aman wo si yes bibi wo baby no wo shi opani abeje ne back before get coffee say tomato si mura ni 6 flowers no wo kan e ma ne pa na me ma so timi dware bi okay emema ne timi ye den edware bi obema wo power ye obema bu anya no mo nwom wo power ye obetimi edware bi aka che ware so omma wa ware ye favor eno na ye wo krada omma wa ware ye den e favor
Uyo ba da ukra da na obeye konche from 6 to 12 and we are getting 12 o'clock na we break no sa atem na be dware sa kwankyere no na de ne ma papa timi ayeden abrew ade ne ma papa timi ayeden abrew ada bia meka titimi no obi hu ba bibu a na wo ko obi a oye aduru ho a enye ne heba le fefuo ya wo mu nkotokuo mfa koro anya den enhye wo ma hyehye skinny a wo mafuru akɔhye wo mo ye mo so mafuru akɔhye wo mo tu no so dia se titi mne mu no uko obi oyodu yofo ho na wo nan mu bu a ye kire akokɔ efi akokɔ ye kire no ne ye bu ne nam edro na de be kire wo nan no ne di bia kire akokɔ ne de yen ennan na ya hwese edro na akokɔ ne ho tona na ososo ho ba ye dai ebe ton adentia akokɔ oda no nsia yen asore no ono ne enyane yen akokɔ da pe aginamoa anopa na oda abo aginamoa anopa na oda wona najo aginamoa bi a nanajo ofodo ko beyi anopa na aginamoa da enti wotimi mfa onso ko konfo ano konfo se fa akokɔ bra mi ntwa hwɛ se wayi wa adwuma na me be ya ma ono ebe ye yi a akokɔ okokɔ nanim akokɔ so ti ase enti ye bu akokɔ ne nam ni akyira akokɔ ne nan ni akyira wo de ne nan na ansa ne yasane be wo akokɔ no otogusu kakra na otogusu kakra wo be ho ne dompe na yedan atoa na osu dompe ne so ayedan atoa intino o ti dura na dua ye ne nkokɔ nyina akoda pɛ anopa ne no mu nyina yedan asɔre pɛ wo mu nyane yen enti wodo pe obi a wonim sunsun mu niyama na wonkyerɛ spiritual things so the idea things supposed to knocking things we aye bogo once obi wa ni bufu a usoni mantimi nso bogo na wadware no obi wa ni bufu a oboa soni mo potete nkunuma enya dia betima soni mo bogo ye dware eya hodin drokesiye obi bi opese ne ho odin obi kan wonu wasiba no me pa cho bogo udi dware akwala ya akwala abone what challenge enti mesirawo about time for mama fanko dwale mo ba udi dware makwala ne ni enisu ye kaka dabi akwala wo ye bote te sa agbelima banche mole no eno na odi be dware no de bebe de ni ayeten eno bibi o wakoma yare yeso no water leaf bogo ne blof din di water leaf say me ko invest in teacher ne ye den e kire me boa de me teacher ne so boa water leaf eno no oposa na wanom na nopa ene enumere obi bia na koma ye ne yam eyi cleanse ene oba bia na ubu wonsa moja ne ntimi enflow yi anase moja ne ntimi entwa no me pacho ayafo bogo eye aduane bibia be ye kama ye posa de dware eyi negative energy enya power and authority abrabo no mame ma wani nya den mate no obra wo he ayoko obra yeko wa ma ho anye den a ene ye ma enye den enko yi enye den emma ho entinese so ma ho ye den ayahwe kotokurodu abo efe ni kotokurodu lumba de ne bo nyon se kotokurodu sini dan a obi anko nsuo ma no esabo e be fete ne notie kakra na wasi abo kotokurodu sini dan a on se kotokurodu dan no ode notie ne yeden ezie no ode ahyekona ukonkurasi a uhuru kotokurodu dan ento bibia ne ho baabi ehwan so about time titimre mu no so bi twa ne ba nufu a obi twa ne ba nufu a okote kotokurodu notie ne bi na wayam ena ode ayeden ode asra ni nufu ne de en eso ode be sa nufu ne so ni nufu nsuo ne nyina be dreni ayeden atwe afim kotokurodu ya boa bia or strike you in life eto bibia wo strike no obepe kotokurodu dan ni bi ye di dware
yɛde yi negative energy yɛden ɛfiri nipa ho obi wɔ hɔ nom a kotokrodo yɛ boni ni wanwo kotokrodo wanwo obi bi obɛka sɛ aboa kotokrodo wo no waboa wanwo kotokrodo ngo ɛnti mmerɛ mu obi pɛ so ɔyɛ boni ni in life a ɔtwerɛ wudi no wahye ya frɛ kotokrodo ɛno te ɔda kogu nsuom awo yɛ frɛ na wo mu bi tano yɛ free wiase because no kotokrodo anya dan wanwo saa ni nyame ayɛ dan abɔ no tie ma kotokrodo enya ni nwiane ne me ba bɛkyerɛ wo okochin no akɔfa gogome no da bɛhyɛ dan ni ne dan na wasi no wɔde gogome ne bɛhyɛ mu a na osu yɛte sɛ me to ade kotokrodo su ta no mo yɛ yɛte sɛ me obehu ane gogome ne nya ataban no abɛka kotokrodo ne ho ti saa ne kotokrodo ɔyɛ dan wɔteɛ ɛne waboni pa yɛ dan waboni nua yɛ dan aka ne ho wɔno no wɔnwo etu ho kotokrodo a wɔayɛ te sɛ gogome ɛne ɔwɔ ntaban ɛne onukunuku ni saa ne kotokrodo wɔdoma nkoma bɔɔ no ɛno nti dadi lumba wotie mi a mekyia wo to tie kwadwofo su ɛne ɔde bɔɔ nyom sɛ kotokrodo si ni dan a obi ankɔ nsuo ma no ntaboa no bɛfete ne nɔteɛ kakra na wasi ewiasim opere wo ho a wo ba ko hia de ye nhia asofo amani bere ade yi opere mo ho atima ko gigi niema asesi anete faso ho de atiem ko kotokrodo si ni dan a obi ankɔ nsuo ma no aboa na afete ne nɔteɛ kakra obehu ana wayɛ dan sɛ wasi ewiase abrabɔ na yɛ bɔ no ɔdɔ enyemiri ketu ate esokokokoko krempa bɛyɛ dan ɛbɛyɛ ma rade woni uma da enti kotokrodo wɔno no woni nwia ɛna wɔnwo enti titimle obi pɛ sɛ obi yɛ bonini a kotokrodo no ɔde ne yɛ saade obi pɛ sɛ wɔyɛ obi barren a kotokrodo ɛno nti na wotere nɔte ɛde frɛ wo nufu so pɛ na adwene nufu nsuo ne nyinaa firi enti titimle mu no abaatan na ebia wa ne ba anya 6 months 1 year otwa ne nufu okɔpɛ kotokrodo ɛdan na wate na wayam na ɔde asere ne nufu ne so edwene nufu nsuo ne nyinaa yɛ dai efiri so obi abasɛ hwanya na ade na aye critical pa na kotokrodo note ne o ya frafo da water na colon na ode asra so nti kotokrodo ende ma kire o abakosem pa kotokrodo wonya den wonwo kotokrodo wonya den wonwo Odi for glory ama se abofra ewo beye tumi a obetimi de hahamai bia ode kyerɛkyerɛ yɛn bi ayi afiri wa na edipɛne ne beye ko sa abofra ni wo beye a wobetimi de sunsumasa adware no ana me yefo bebre wodada dwa fasira no wode sra na wo be ya wo be kye no because wo na wo be keke mu na adwene saa ana we susu eyesukoko obi bia wo yare asema yare obi bia oye asthma patient a wo da inhaler so me pa cho kotokuru ye fenete kotokuru ya kamenu sukoko yin wo be pe ene yanka atwade na wannoa wonnoa wo be nom wono ye no fia wo be fe no asema eya maman eye flames etai okokoso ebeyi ni nyina enti be pa cha obi bia na oyare asema we may chiro free omo yare asema yare ye no mesra wo kopesu koko wutwitwa no de anka twade eguso na wanno wono ma wo be fia ena osnane no ebepia mu ni ebepia sanchene obi bia wo asma yade a wo pese yare no oye duru a pese yare no emabie mu no sei uye ba menya fu mu a wo be sanchene
osa nchene a na wo de abɔ obusen waka se ne yare bi eda me so no me dua yare no na wotutu fam na de nchene wasie nchene no yare no rabasa enya de yare ne be yeden ebebe biim so the asie enya de yare no ebeba biim odi for Mariama say kotokro dui ebia so obi de bia ye se we si wa won kwan wa ye oboni ni ade na wo de be ye dia reverse ne ba kotokro du na wo de be reverse ne ba kotokro du not ye no ene adane wo be ya no de asra unufu wa furu so from the whole day ne a reverse sa de no ti kotokro du de ye di twa nipa wo papa wo di agro bi di betwa wa wo da wo wiasem kotokuro du because no aboa kotokuro du no wono no ho no mo no wo ye bonini enti kotokuro no no wo de gogome ene ye ni nua ho di azie kotokuro du no wono no wo de gogome ene ye ni nua aboa kotokuro du no wo de gogome tokofa gogome no na be shed ni dan nim yet se me enti wo chamte tu be wa no gogome no enya ntaban ento bibia watene kurase a wonim kotok enkran kotokro du a me fam ya wonso kotokro du bebere wo be ko no ma ye wo mo dan bebere ye dan ya me ya dema Tuesday me ko fam me twa kotokro du aba ye dan aba kire to ko fa gogome ne be hye ne dan ni mu a na o yet se me be ho ano in 1 week time no na gogome ne nya ataban na watu edi kotokuro du nachi enti saa ne makotokuro du eye o yaboa bi am in life no onam ankonam o saa struggle hwe kotokuro du sidan a obi anko nsuo ma no aboa na no be fit ne notie edan so wo si no wo si edan no abansoro because wo si ne dan na wo nsi ne wo fom wo si ne wo soro odi for kwelenda se epo esi unufumu a edi ade na ode be yama anani epi se epo esi unufumu a epo esi unufumu a me pa chew wo ba akopɛ ye frɛ ne sen brofre yi wo de be pra unufu ne ho de ayese de wo de massage unufu no wo de be pra unufu na ayese de wo massage unufu wo akoto akone ebi wo epo ni bi wo na ye cancer ene eba be kokoram na eba beto unufu nim enchi no ode brofre ne ya wo ba akoto ayeden ato akone wo akopɛ nyamedua na wa yam e de afra nkuto na wo de aye unufu no nti wo be miemia unufu no na wo de ade na ayeden asra so eno bi wo no mu a be ma bi wo ho no mu a wo miemia oba nu fa wonto ne bo wo mia na dwe se de wanya yi because no ebia 500 Ghana or the Maventini will be two new for free when you be my boy sanity 500 Ghana or the Maventini will be two new for a day every higher day. Ako Intino sanity over Copenia media. No, I am their friend Kutu. Now what the higher day or the Asira unufuneso na bibi higher day. Queen Linda's Bema was a not here 500 Ghana or the Bema Wintini. Who two nufun higher day. I feel or Tereka. Who two nufun higher day. I feel one of them. Ama. My baby is sweet from Georgia. On the nursery, no, two new for every one of them. I'm an eye dang. Or the 500 Ghana and Eka. Oh, so the idea. I saw a mama man a area, it was an area, but that new for him because we almost said Bibi down new for my earlier the better and me patch out checking a share, never a drucker. And I'm Fako Krama, and yet day. I'm Obe my boy on the Mecano 500 Ghana or the Ama Wintin. One no better would unufun wo better cost to say, ya no was someone who a chair from say, Gim. Hey, what baby to say, what a mango, so what is a low mango, so what a bit of flow. What baby, you know when you're tika wuti 500 Ghana or the mawono se unya kokorama 500 Ghana ni bitimi asa no chese bra miss down 500 Ghana or the ma mintino hey wo betumi nufu ayedai ato akone
edrum na bi akasa mu ate wan kasa wutini ho a yi morning yare wo we eyeya o dia tie yare wo we obi si sofu maame ya say sofu maame obi wa ye de what mango o dia tie mango a odi eyi wanso no obi no pale ya say mema no mafuru so no o ne ta yesa odi ya so mia ti na furu ni so enti oda osa ni o mia unufu na ama unufu na ate o ti mango won so bi ti mango ni won so a wo ya pede wa som no adende eyesa e de yare ebe ye den ebe oba no obi wa kwahye bi afabra odi for Melissa say abrabomo say ade biara obeye na enye ya say bibi esi ukwan wo mu a ede ade na obeye yi sa o si akwan ya na ta so hwe won krabiem ebi wa na adwuma na wo ye na nya wo dia so tia se so hwe won krabiem enu nti ne yete sebre ene krabia idi na dane so tia se so hwe won krabiem na ne ya matimi ye dan eyiye ma obomofu bi ni woko nwurem na woko nwurem no wanya nam na wo bale no hunu se achechede ene ne mma to nyom esa chei wonipa mpene ho asem mpenipa wonipa na ne pene ho asem no osesa achechede ni nyina de achechede ne ye dan ebe afie okobo okurum wo hene sen manyamwa bia no mo bonyom enti mo modwa na me amwaye medi agoro nkyerem ohene bu ovia okofa achechede ne ye dan ebaaye enchechede ni ne mai nyina gu ho omo bebonyom ne ye hwe na ohene ka kye nsese ye bodwa na mwa na amonyom a ye ba kotwa uti o se makoto se mwa na ye dan ebonyom tinya niam nyina ne ye ni bedwam edem ye kasem bi akiro pa nyadie bia ne eni bedwam o wo ye ni bedwam enye yie da nyadie bia ne di ba bedwam no se ohene hwe emwa no ba wo mo bonyom wo mo sa na kechibia ne yere no obuato pa menye no ohene ne se sa eni mebo dwa fre kurom ofuo nyinara no ma ba achechede na ba yadan abra bonyom ayeden ama yen ye bodwa papa su odi ni ti akwaje akire ma se enchechede na ansa ye nkotwa ni ti enchechede igu ho wo mo besa enchechede nkola abo ne wo ma ansa ye kotwa papa ni ti ba ya achechede na afa gitai bonyom se asem mpenipa onipa na ne pene ho asem etimi asem mpenipa mpa onipa na ne pene ho asem senka wo amfa gechide na megu bedwemu a enka asem anya den antono tinya niyema nyina ene ye ne bedwem enu ntini yesi akokọ entu bedwem tinya niyema nyina ene ye be ni bedwem so yes eniyema bi wa ye ne underground and undead ye kotwa papa iti ba ya enchichidie na asore bonyom se asem mpenipa onipa na na pene ho asem na so ate ogbomofo ni ehunu nyansa wokoto mu anu wenwure ni mu no me sa anwom na na o ya dan mo bonso e no so mo nyina ba afi amfansuya bibi wo me etwa wo mutiwie ye no afi no mo to nyom se asem mpenipa onipa na ne pene ho asem enti oden abrabo no enye niema nyina na edi ba bedwemu ate ye wusumsum niema wo ho a ye je ni underground ante to da bia se bofo ne ba ne o yesunsum niema bia ne ya cut off sunsum niema ne bi ho no a emfa me bedwem beta be ne ama woni ya mo hwe woni so ade kakra bi because onipa wo yi on pene ho asem wo yi on penipa na onipa na nkasa ne epe ne ho asem odo ma woni nda ho wate bibi wo bibi ni baby a nka ye da ye ntu ye puno odi for Kwelinda say sunsum no
Shile ade papa be na nya film na de na de ye osunsum nso. What is shile? Shile ben, shile ayedi, ayelo anase pada. Ayelo ankasa. Ayelo de ye de ye utimi de saya, utimi de sa akomayale. So the ati utimi de sa akomayale. And now negative energy, and my positive energy yet then eba. And now to me the good so much that will be a bosom how. What me the shire good so much because the bosom about the shire petting or the shire proud of him. To the good so much that what an eye pet, which you are there with you the iron. So the account. Yes. Tisana yet then, it's here. But if for Queen Jesus say any man could hear my wabra bomwa. Yes, sir, Obefa Haman, a Jerry, Eddie Amana Dania, now say, or so Shishamu, at the Kodia, yo, now. Yes, that's so to make you shim. Now share at the Kuama, I want to say, as so to make you shim. Send your man co ye, my way, so shim. No one at the Koya, yo. If you are a fear to, if you are a fear pam, if you are a Casania, one Casan born to be a wire day, why, Jay. What if I Gloria so say? Ode eyi calabash ekro adware esa so dware wa ya wo mususu niama enye yi ade biom na e wo sawe wo so de kro ani dware de ade ode dware hahama hahama no yusu kro wa de dware wo so yusu ya wa ne so de dware na so akwa sestela niama nko yi a bibi foforo bi wo biom e wo sawe bibi foforo bi wo wa atese wo ye so tiasem ese ye ko wunchi ekohwe ade edi wachi ese ye ko wunchi ekohetu ebia na mo hyapam bi ase ebia ne muti hye bosom bi ase ese yetimi yi muti ni free bosom na se ansa to be answer the question ya den emra na asem wo hoyin empe nipa onipa na ya den ope ne ho asem enti wo ho a say o spiritual work no wo charge o spiritual life no wo charge na eniyam matimi yeden eye eniyam and na wan say ntosi wen so obi wo foforo na wo ntosi wen etugem wa hadi pakon obi wo foforo na akwala ne nya 3 months na di ntosi tugem wa hakwala no bo sa akwala na ahwa start pro be yeti ntosi atoto akwala ne entos yemfa ntugem temu ya mototo ntos asantefo ne kwawufuo no watoto ntos ase meye twibom se meye puto hwie guso no de nwo aguso no de ko bi atoso odi tos etugem a waha sabe odi ntos tugem a obi ba ho tutu mpumpunya no saa so odi ntos tugem a sunsun so no ekotia wo ese wo niema temu asantefo ne kwawufuo ne pesa ne man no odi atugem wata meye poto hwie eguso me watum mesrawo niema bi wo no ma wo beye na wunhunhu ano asem wo boy empe nipa wo onipa ene pe ne ho asem sede eja achechede ye den e kan ye no so be tu me yire no me ma wo nwuram a ye to ye nwom se asem mpe nipa ne ba ne sen ne wasesa ya begu bedwem de camera be si ye so esi ama ye meto nwom yi asem wo hoyin empe nipa onipa ene pe ne ho asem enti ntosi die ye ntoto wodo wodi ntosi tugemu a eba ha wankasa wabrabo sede obi wu akwala na wototo ntosi a akwala ne honam sei no saa ne sunsun so na ebe sei wankasa honam odi for Kwelenda say ade na wo hye wo na yemu a ye hu hye breka chaw say be ko yi ama wo yo de fo ye say na so the moment ye be wo aba asase so a wo nyini no na eniama na e call west instead of say the aka wo hye wo na wo yem na wo se wa bayifuo ye obedwale iwe wo be man nsem na yakafa ahona bam Bible say anya ne honam ani moja na enya ye ne wie matumfuo ensuman frɛ enkabere hye omo chiri nipa nkrabia ye ne omo na aya den enya enti wo se wo na ye mo ne de bibia nka wo adwo nko ebegare wo ya mansa edi kurobo ebebo eku adu fie ebe saw eku okuru egugu uti
Imagine. Ubebobra. If I indomini a better man. Intino. And untina me say, protect home. If the busium. And your mamma kwani jaleo. Your mamma kwani see one near ma. Why and it didn't toma a two was sunny. A hifasani ye try with flu mano. Ye try with flu man at the toy. Baby sound home. Baby you try with flu ma at toy. Baby sound mammy. Baby I will try with flu my head at toy. Oh missai. Into a door. Bibini baby and kay die to your puno. Asem over yen penny bone. When you pana and a penny who asem. Tia may ninya den in the hall. Then near me being timid to toy ye my young. And to say if no be any asem. Who pay about their own bush ourselves. Who pay about only a kuru asem. Who pay about only a John call asem. Who pay about only Yamusi asem. But if I call it as a sumu, I mean, you'll bet me and the papa from one. Yeah, soon, I renew it, men and the papa not the warning. Poor and nana or very well woof in way ye not when ye fin, not sunny, not the atoa sunny. But if I mamma Gloria Susu says, so would it be 40 feet? Not that day in our Hawa. Quite best soon I'll be fast to a dear tuna free fear on our one. A batch of betchury dear from Meffy any Maku, no wash. Any custard seed, you know. Now wash. Oh, she any name called Sasadi Ubetu. If you wouldn't to her, or Cremona was said demon, Ubetu a man why day at all. What if for Daniel say, can not susum or dear? Now to say no or dear view. Yeah, well, say, a total beer. Na anie me bi enko yi ana se wo de ade bi aka ho a eni ho kwan se wo de kan ho e bia wakɔwe oba bi eni ho kwan se wo we no e betimi a close spiritual eye no internet se o build your aura no the moment I be build your aura no be say si wo dada mu bi the moment I be build your aura no Obesan yeden esi odada mu biem ama ne matimi ayeden ada ne ama esi wogi sunsum nsɛmudi what yesi sunsum de wo ho pe odifuo bi a wonim de odifuo bi a wonim sunsum wonim haban mamutumi na wontimi mu wawo what yesi pe odifuo bi a wonim haban mamutumi wontimi mu wawo odifuo bi adom woni so adom ne mani nyansa Dintie sunsum so de edi for ye co training ne say ye co training spirit no ye training wu nipa no spirit no timi training because onim na de dada ye training wu nipa no de wa hu nyansa tie se wa mfa mfiri soro amawa enya dia obetimi aye age wo di firi soro ya de ma no oponkwa ho ode ekita no no onyame de tema an odomankoma wo ye na de Odi for Quelida says also Diana Ukra and Renia as a chile any day. Otso Diana Ukra and Renia, a yeniema mean. Chot yasi, I ate soon suma cunya will fee, do see a cunyaso. And I ate soon sum ye grow bra grow. Tinoso Danu Ukra Renia, a yeniema dien, a yeniema mean. I'm a crowd the question be about mon can man. Papa Chelsea. I saw for bandy baby now, me a fake. I want to them, I'm a car and not the omo bachelor. And woman knew. And I saw from me one quantity of this. Never papa yourself for, and my baby papa dear. No. You cannot walk in your dad's shadow. You can walk in your mom's shadow. Oh, papa, not the one so. Oh, I do new so. Eli mano na domo ni wo so so dia tie eli mano na domo nyeden eni wo so Odifo Quincy say also that no crap documents any 200 Ghana cedis but documents in the onim ade wom ade fa documents ne ho but sa da yen no so ye na asechire any day e be uto so da no kita documents e ya de papa. It depends if it a brown envelope or white envelope. Yeah, the papa na I be a JB bawa kwen. A bit my akwantu and then sika. So bob one pie. No pay a brunya and a latter seminar.
ene obrenu atu ata ne fa dware for 7 days na de na wo hunu ye no entimi mmerem na ne yema entimi nyedai entane nyedai emam Odifo efiamre kunsusu se da ye papa o da ye boni o osu bi ache papa ene wo so da ye ache obi bia waso da ye ache no ye tete apama wo ni nyame wom bible so wo yichira no wase no na wo yichira no wanya ho anisuade hunu ammo ho mpa ya either good or bad nitimi se no wo ti wiase no de ekoso wo wiase na wankasa wonka ho enti ne me pa ache wo se wo ye ho adwuma na nyame timi twa bibi ye dan ekirewo Odifo Caroline so say wono so obaso daye no na wonam edwa so eye market a wabo adeja asechire ene day epacho eye nim guase oso daye na wonam dwemu ani timi so obi akoton oso daye na wonam dwemu na wabo adeja ani timi so obi akoton sunsun no aworo ho wode for guy for sir abowade yi so no aworo ho oduwa ku gine dwem waton ana obi bia da so na ene ofie nipa na akoye osade obontin so ni nya osade ne da efie nipa oduwa ku ja oduwa ko market enti na ese wo sore na bo ho mpa yesi sade na no kwan kire wodoma nkoma se ade fu biara we na so ye candle light ope candle 7 na waso esi gwanim no adeja na wabono ese ene me kire wa ye lucky enwumire nyi adeja na wabono me pa ache kope metatron oil ana me yefo obebre bo sa adeja na nadu de suom anadu de suo no ma woro ho ti sa anadu de suo so woro ho ne fa hia wom na so 7 red candle net na candle nanim na ka cha odoma nko ase papa yi woni pa bia wa bom ya deja no papa bon adeja woni wasam se wo yo ja wo hia de mesuma jei ko ne so de fi me ma me abusuam de fi me papa abusuam ba bia me wo omanya me wo mu spirit bia ya to me amane so wo plate me no wadoma nko ma wunja ne hia no for empire win uwia wo dia danchi na boni bi egunsuom wo dia kodware wakoda eno ano no ne ne matimi ayeden adane ayeden ama abrabo na ye bo no se wa ma wani anda ho a obi de sese be yeden e be da no 9 tabrabo na ye bo no so ma wani yeden eda ho na ene mantimi nyeden enane ma ye tete abetie no na ne cha no Odifo Madam Lydia say asa woso daye na wudi cake nso a asechire ene den woso daye na wudi cake gina ho ma animunyam so ti ase e depend onipa wodi cake na ema o Madam Gloria Susu say Madam Gloria Susu say konfuo bi a onim no o yusu enra bi a ye friend alopepe yes. Now do person who the obetimi aya obetimi edias. Was a conform be when you use soon will be offended. I look quickly. Infinity is a conform no ye bening. Yes, or ye bening. I look quickly before any use have buying. One more than any passable. So the say dear pan, so would you obey? One more to me, yeah, me patchobet me a use and me. Unya tami e spiritual colony bia emi wom wait me yusu emi tami e wom nunum wom sunsumasa wom wait me yusu dia dane sa ade no because no esa obe how ente so sorry Odifo Kwelinda se wagaruwa no se wudware wi a obetimi atu egu ana ya obetu egu bola so wudware abetimi atu egu bola so Odifo Kwelinda biom se Sunsumu de na de kamfa eye. Sunsumu kamfa, ye wo red kamfa. And ye wo white kamfa. And ye wo purple kamfa. Red kamfa no mo de yesike duru. Kamfa. And no mo de fre red kamfa. No mo de fresh spirit and red kamfa no mo de twi amanfo sika. Red kamfa no. No mo de twi amanfo sika. And the red camphor no ultimum the fre ensu etumi
Nti no ye won niam bebre de sa red camphor ne ye den eye. Ya won niam bebre de red camphor ne ye den eye. Nti red camphor de Daniel send a question, no, ye answer a man. Odi for pacho Daniel ne bisa say. Na tete first no ohu ade. Na so afa de ohu ade biom. No dey say answer man. Nti no, eno no be frɛ me. E wo ensem bi a me bisa wo answer. Na ma kyerɛ wade bi a wo be ya, bibia be ye den. Bibia e be ye kama ama. Odo ye brɛ no. Ayapere edi adwen edechia yebehwe asuo fraw me man ne me ne motena platform iso esi esie eni keja eni aseta ewrade enhyiram ye mesre bofo paniama mo ne so wo mo amwate onfa mo mfira dum nkwadum enhyira enko enhyira mu esua ade sei na mu bisa me questions sei ya na ma men anwumire obia kra nyaduane yedi esua sunsum niema ama se wa hote sen Queen Linda Erade enhyira Mama Gloria nyame ontutu anamo ensiye huge Erade nkan ho kakra Lydia menu hote sen Erade enhyira ho afua Erade nkan ho no ntutu anamo ensiye meba ma baby Erade ntutu anamo ensiye Daniel blessing Erade intutu anamunsi onfa umfira dum nkwadum mame ya Canada odoma nkuma nhyiraw mame kara utimi from Canada Erade enhyiraw brother Dan etim from USA bechia USA fo nyina Erade ntutu bibi anamunsi ame ya dum yenya ochire nwumre ebihia ya mesra wodoma nkuma mamo ne se onfa umfira dum nkwadum enhyira nko enhyira mu ade bi eda wo so say yo haw say ya mane say ya kwanana say musuo odoma nko anyi mu mpie wate ade bi a mode mu nsa be som no ene ne sika yedie nkwatentin sika da ho openya akwansode ade bi a wo misa ye kwempo no ya de papa no odoma nko amfantum ye mame ya USA oba ya Erade nhyira na mintutu anamo nsiye wo no mma Erade enfam nye sade wo ka debora ho no Erade nka ho ate sade me potwa Jerusalem ho ahia no sade odoma nkoma mfa na fasu ntwa ho nhia oma wonye ding tumi bi obe strike wo no odoma nkoma strike no ye me ka akire kone ho te sen e ba kone ono ne me ka akire min baby one soso ondo ye me baby a ono oda me na so a mentimi nya ne ho nyedai enko baabia Erade nsiro bibia ntutu bibia na mo nsiye adom yenya ochina ebihia makra obi ade na ajumo ni fogi di onye na afro obi foi na afro Tim send me down there. You know me try no who let you know who no name. Yeah, that is so soon in boy. I tell you for no Jessica for.
Sika, my boy, I am so, not the